Asantema UK. Ukuma pimwa apimbeba. Ohimo! Wishe! You run. You rubber. Come here, Jase omo the foku for no so eneba na munchia ni nanim ansana na do so do na echiawi bem na echiawi bem ma wadaro ma ifikisi ohwe ho ma no iwra wadaro ma pipie isiapia wa wodishi no so asa odura echiawi kunya sofo iwra wadaro ma na nadebra energy you know adama tifuhene ano no so eduye na anam ayekufo muso manga ahene mane ahene nanom na muso mudi ayekufo na chi adaroma na adaroma ora adaroma olala no so ta wachi ya wo fase fo ne aha dusia be dia ota wachi on na wachi unu amano oma na mina mone buchi dom no mo achiawe akwa na amade sifo de fia yo mode anti omba ahena ba mutimi omude sa ahena nanom so wa unu aba ahena nanom amos
so ɛsom ofia no na mo sɛ kyerɛ ɛyɛ wa wɔyɛ akyame kyame chi sɛbi wɔne da obusun kɛseɛ na no awɔ ebi a wɔso kyerɛ wɔyɛ a wɔtɔ no biso meta ma kɛkyi Wajao. yo nanom sɛbi ɛsɛ konya ngu wa no ɔkwaba na na twepani no ɔno ane ona akɔ dodowa tɔkwa akɔkɔ yɛ agye sikadwa bae ti ne fa wɔ gye aboɔ na wo bae no wa wɔ faase ɛne osie tutu a odi kae ɛna mienu na bɛhyia satama me deɛ ebia ɛtoa so sɛdeɛ yɛ wa wɔ faase waka sɛbi obi a wɔ baabia sɛbi mafa nyinaa bom ama kuma sɛ ɛde asatama yɛ kɛse no wotanse unianom wade hye sɛbi ɛyɛ nkramufo yɛkasa nkramufo adodo fi sɛ ɛyɛ na yɛsowɔfo ɔmadi wɔkyia nanso ɔmpɛ sɛ ɔmda mo adi kyerɛw ɛyɛ chief imam a ɔwɔ kɔntanse ɛne ebi so nananom madaro ma sɛ de meka wo sɛ tutu wɔ faase a wabɛyi na wasa yɛ twepanyina a wosa wo hwidie na sɛ amamre na ɛtoa so ɔmo so wɔ ha ɔmpɛ sɛ ɔmba bɛkyia wo ɔmda mo adi kyerɛw that's it bro chief imam ɔno mpanimfo ho nyinaa mo so mbra Pero ada uma chief mão. Pero ada uma. Wow, this year or class almost to our former to me. You ada uma. Já porque ele vai dar para você pedir para você. Só agora não tá. I will eat Sansuna Nana Sani or Yacha or that, something in our official talk. That's what I see about with it. You are no man, come for penny, I told you, and then a brother now, also the down wall. I will also Sansuna Nana Sani, and I said, the penny for what I see. Before I was and then over you almost said, I won't run over the morning and show. Okay, and the chairman, if you so now. Sɛbi ɔkɛse a Nyankopɔn ayɛ no nyame apagya akɔtasɛma yɛ ne n'akonnwa yi ɔma yɛ kwan sɛ yɛ ahohoɔ mpo yɛso yɛmfa yɛ nsa bɛtɔ ne nsa yam na yɛkyia no ɔyɛkyerɛ ahohoyɔ a Asantema ɛyɛ ɛdi kan yɛde aseda bɛsiw so no wada bɛrima ase ɛde ama yɛ yɛtoa so no ɛm sɛ mmerɛ kakra ni ɛne yɛbɛsrɛ bɛrima sɛ sɛbi ɛpɛ biribi asom Nyankopɔn anaasɛ ɛyɛ asɔre and the baby no, the vampire at the ball, Crono Hobby, and the Crono can call in the Putu. Now, Emma, and they say your am I the bread. We any disem at the Maya, say, Sabi, you are called Yamako Amano, Yakoponso, Indian Sakwa. And then tea is a financer upon your soul. Now, yet the Yahudi, the Chile, Bema, not a face so, yes, sir, no say. Say a good baby, na say, when an animal who kitchen would and another son of Daye, na say, it to me no Cassia and Yankopon Yamani,
ɔbɛfa ne ho kakra bi de ama yɛ sɛde srɛmufoɔ anaasɛ nkramofoɔ na yɛ so de aboaboa yɛn ho anaasɛ yɛde aka yɛn ho abom de aba abɛbɔ n'akyi dɔm anaasɛ yɛde aba abɛtaa n'akyi sɛ nananom so no da yɛ bi saa yɛ so yɛni bɛgye ho nti tia me de siw so na bɛma ama yɛ Ura Roma said audition Cassandri, audition also to the Kwame G. Robert Cow. He said, Chino kind and Chamina wants someone can. Ura Roma said, Cassandri, said Chief Imam, so by Sabi, a year, who took a baby, Ukoyo, and as a canaya. Then so, who pencil, and a cremosum, I saw dying about contacted Jumia. Sabi the Chamica and young tro, a your pencil, said the Miss because it was so to the guy. Any entrepreneur we were one was abano asantina yes HT you buy said but two when you and pa bomba bi bom sisi sabi wudi wa dey kese ukofie ono omkosomwen amamani amani obia no no moye wani omo amfi bibie wotranse asede na cha mekase eja bukaliba ese buso pagito kope anwo ho a wode ma wo mo no ebo mo ade no mo ti ase so tire de bi omo som no na sabi ho de ne kwa na police afa police attendance wa onye police na omo say we say wadaroma omo ba wani mu de wa o ka kan wani na no so da ya na tumi kakra bo panya ma omo se be ya omo so betima nya ho de ne abeta wachi na sabi omo nuanum bi kura be ya de bi a emfra mamle ne amane a omo betima gina so na omo atwe na so na nso ukọ ba bi ne mpagya omo nya kokoduro afatuo adi wanim akosa no yiba wadaroma said eye wawade hye de biam kasa wo ma se wo de wo isi omo fom se de wo come nhia wo de omo atwa wo fa se wo nhia no saa so na kontanse wo de omo atwa wo nhia to wadaroma we de omo be chia no omo sira de so aka ho se de omo kasa no ye tio zion ye wura se de di kai odamase o ka ni nua prekope efise e moja zion Zion, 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 Zion. Zion, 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 Zion. That's everywhere. But for Chief Imam, ono pedi for say the Ura kasa ni. Sasabe, chame kasa nye bosirimuka. Yewura odi na da kese obefo akonwan. Na ya da edi nanim kan a o hia kontanseman ene awoho ne ene timamuafo. Na so ne hihye we nyina no wanyimu ama. Eni die bia wo so de mamu bia no, wo de mamu. Efise yewura ogide se kasa ala ono ane Nyankopɔn. Eti afade ene sabe wone na ahemfo tutu ni nan eba nyame fie emo ho ema mo de mo sagu ni so ne mo som ebo mpaye ma no it is not said amamre ne amane ne nyame som de enkaka ne nkramo yewura won tutu na ase nene de mada na di ni kire sampa mo so mota na chi de oye ma mu bia no mo so mani so sabe enya mo nkwa mo yeyo na mo pe ne so kontase yeyo te yewura se de maya ma kire ye fia ne yesori a muhu achiame na mamle bia obia no ye fa kwam ne ma obi mefatu no meka na nanom ho ne ntwasa emo asantema se de ba kasa timonase nana anachiame edisi uso no wasere kwan ama ye na ye ne mpenyufo ebeda na nase yero adama se de chief mam ka no se ne de oye wakan ne hokura adwiri no no office o mo do kokroma wo hene frɛ wa upompo ko na wo de ende efiri wakumam ana nyewo na nananom ana asokane ana ebie kwa akire kwa mo aba na de waka kire omo no sebe oso mo gina ha no mo daase asa mo papi o machi
It also shares said the Akunyano, except Fatano. And another way is Omafano. Wow, this year, except what for Akunya, you know, Nima, or no yet, or for Pecopay, and I'm so you. Yura, and then it died over one child, you bunda, as was said. At the fair flower, Yamano, a poor wakon, and unknown, a chita matano, and then it died, or Mobano Mobby at Chamia, or Daruma, or Mona Abavision. Kwa mse no bisa omo ama nyamude na yo ana isiapia yo dama chama wadaru mebu yesre na amana atudema se akwenya wohonoma adese yesre aseta lima inia yo wadaru ma Sidabe na wose se ma wurafi ha ade proti a wo ha no sabi chama kasa wotene no sade fefa yura ayama elishi mogomti isinene woni edom ene abusua ene hyemu titi kura no chama hyemu ne emutia so ma chama won se na hyemu ayhyemu ha eya de fefa no ma edom a wo hu yenti a wa ya chia ni de ma chama hu sade fefa ya ma na se mutwam no bi pam ana mo wura ha na beda se ana tina bi ga to yemira chama wadaru mebu mida sani aka ma bebepe se nche na yura daruma enisi atrebu a bobi kuma tidwase akonya da ho na adehwehwa yura eyema dinua na akwasi agina bediredu na ode edwase gade ma no ene na nanama da woruma epa okome wese yedi asida ebre yura wadaru mebu yura daruma said eye wow bon eye pepie ayi me kasa so the na dey na sɛ adefɛfɛ de ne monyam a wahyɛ ɛyɛ nana redu ɛde na busua ntoa yo afada hɔ yo bema chama wadaru mebu sani amedi nka ekaye no ana akwasi agima bediredu bema ekohene ya no anso ye adwunase ahin dawro mebu adefefa yewura ye ma no ntine wone abusua ya fo igina ha na ne yesi nza yewura dawro ma ehwe boa edikan yi a whiskey mienu snap mienu kasapreko mienu pentu da dawro ma yede wine so pentu yede ema yewura eno pa ho a dokodoko emot eno so enaka amienu na afi insuo enaka miensa eno achi yewura ebuo mu ade na eno pa ho a jampa otuadua no so da wo se yewura adefefa ema ene adwunase man no ene age ho pa nti ene asida yewura daroma chame yede ebre no eno yura daruma said eye pepie ayi me kasa chiwo woni di ɛyɛ nana redu ɛyɛ kwene a wɔsa yɛ gyina sɛ di na di ma na bɛda nanso amammerɛ kwan so okuta ne whisky pentu sharp pentu wine pentu malt pentu ɛne ho nsuo ne de keka ho nanso amammerɛ no deɛ wo edi si so ɛma ne wie pɛ yɛyɛ dapa otu atia yɛwɔ ɔdaroma ɛno nso ka ho ana kyea me bua mu adeɛ sɛ yɛwura akyea me nye sɛ wahyɛ n'animonyam ɛne n'abusua na yɛde ɛda wase yɛwura bi nso ɔbɛgye nti no biso ma nam di ka da ase dasaburu that's yɛtio zero
Zero. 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 Yo. Nana radio. Zero. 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 Yo. Akonya ekoba efro stop from na ni nipa a omudi animu. Akonya no koto na ka tia me be opebia na odeto. Nanso bebe odeto ye ni na aye abusua na. Nanso no abusua panifu adi animu a omoboa ma akonya na agina bedu ba bi adu. Yewura tele bi kaka no transia. Eni tumi na so nyene tumi eye wono odi nka ba aye no. Sa na nanom tumi ni na no de adwuma bedu ba bi adu. Kachame de meji mase de bi ese chame okata abote to kwa kom de no kamji wie na akọ ade china ba mi netu ko na e media nenso sabi pepe yo a ye wura ope asumdie ne no kre na dan no ye ye kwa de kawo dan ose kwa na ntime eso kwa no mbaba che mo kasa e kwa do ya adi o ko ata no ti dan no bi eti ye wura mpe da chi echirasem ti no wo busa no se onim hwe kra no wonim sa mpanifo wi penifol ba ko ye bishop enyini ana ba ko ofa no na se wo nuanom kra o ka ho a o ma no wakosa abedu se de adu na se bi ahensem no wokosa na dikunim kra ni mo bi ade ma wo hene no mo dia ma wo na so oso komota wachi ti na me na busa o pet dachi asem ontanse ye kirasem mu a ni esi di kirase ana o pese bekosa na chia me de ye wa pepepe ye ne ye pe ana de esi pen ye pese bi besi bi onti no enti na chiame ope ye wo no wo hu ye mo bi wo che kwa na ya hwe ni aka maso bi aba enti na chiame bisa zero otusu ya okọ zero zero edino AC akunya zero abusapani zero zero na enam se abusapani eni bona ene mepemifo zero ibo mo edesi akunya zero mepemifo ena ema nya akufuduro zero abusapani hokana zero esi akunya mani zero edisa ema ewo zero mepemifo bi ewo zero na ema me asano maka wo bisem yan eno mo nkasa zero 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 ana ema ya tra wo mo zero me bi tumi ni ema wo zero topani ni ho dia zero ma na aka wo zero ni ema wo zero wo cho imagine zero zero ana wo mu tra wo ma zero akunya na eko ba dia eko zero se ya zero emra na nemi ni apani bari ma adije pipo zero onu ana enemi abetu yo zero nokre adije pipo kono enemi abetu yo nokre ye tell apani ni eye nyamra sembi excellent zero emra onye ne ba apani na na gewa ade no kwatre mini apani bari ma adije pipo zero mini apani no nani anye ho zero nani anye ho zero ana sanya mo mu no zero oye bibi sa ewo ahimfia ya tu bibi a zero zero we amanya wonya aye no zero yes wo ye wo ho wanya zero na se wo twa fa chame nokre ofa media macha zero ana we ball tudu zero sanya bu sa tani na menyim zero se si a me ka say zero bu sa tani na me pamo no zero zero akodwanto abe pacho zero ani amamre ni amani aso ye bia no waye zero ma na gina tu
Zero. ama me na busu apani ama Zero. enti adwuna se ewo busu apani sisi Okay. enti sa ema me sana no mo tu mi no say o busu ato Zero. o mu ni sa tu mi ni bi Zero. ama no me ansa no Zero. o mu ni tu mi bi abi Okay. ana ma cheche mo yase na no mo pa fi station Zero. esa mo mo ke kan say o mu na busu ato Davida. o na we are going to Davida. Zero. me ana me ka say ya kuma ka Zero. anya sa de me ka sa de me ko se me sa hine sa o se jo sa ko nyama me Zero. Okay. Okay. I know sa de bi asa tu mi no Zero. nti ama no me asa mo nam ke ka sa o mu na isi hine Zero. Zero. me na me ma mo Zero. na bi nti Zero. na so Zero. sa tu mi ne ma Zero. mo tu mi no I spy Zero. anya ki me say abusa pani aba Zero. abusa pani na say wo Zero. asati na ma sa obi ani Okay. o sabi oba pani na so hima yi wa Zero. abusa pani na na Zero. mi na wa o timi edi akonya Zero. enti oba pani ni wa abusa pani ani na tin command Zero. abusa pani na wo timi abusa pani ehwe na adi sie mu Zero. yi ni sapata eno odi ne ba Zero. odi ba ya o mu di mba cha do na me mi gire tu o mu say o yo ma sa ba ya sabi me ma di sa It's okay. sa Zero. why ready o mu say ready Zero. me ma di sa Okay. asami ke Zero. enti ama no mutumi amoka mutumi na wa himi di Zero. mutumi no e che mo mutumi no Zero. enti o mo kika no wa che mo che o Zero. eni ti na mi bisa busa panyi no Okay. ene ya Bema. bema Okay. Zero. ya bema so be kan tem du Okay. wa mi ami fi Okay. na so anya na de ya Zero. Amana na ne. ka mi obi a Zero. ko sa efie we Zero. sa pa de Then. ya sa de ya Okay. matumi na Zero. ya o madam Zero. madam Zero. enti asem bi ani Zero. na sa asem bi o ha Zero. o hwe Zero. omo en titi Zero. omo menti na nye che Zero. teto so bi o Zero. na nye ada yesa kasa Zero. asrade na so se nyema bi o fie Zero. se de ha kakra di Zero. de se ye nya hwe ni yesisi Zero. na obi a nya Zero. Zero. nana Redo. Zero. kasa kakra di na Zero. Come here. Zero. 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 Okay. Zero. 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 Okay. Davida. Davida. Zero. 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 Okay. Zero. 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 Okay. Zero. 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 Nana Amadu. Zero. Amadu Zero. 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 Nana Dum Subai. Zero. Ono Subai. Zero. Ama me famon. Zero. Nana ya me no Subai. Zero. Ono to yes Zero. Afani dia makunya. Wanya kunya di. Zero. Ana me famon. Zero. Nana buanya. Zero. Ono to sa. Zero. Kunya no to na. Zero. Ana me famon. Zero. Ana sa kwa wi.
asa wudi ni ba. Zero. Yeah, zero. Come here. Zero. One year payment. Azachire. Zero. Ana up. Zero. Enti nana ready. Zero. Enti ya ba mena to sa. Debida. Ya mena to. Debida. Zero. Masaje no ekulja. Zero. Ya kunya ni. Zero. Na mawani na ho. Zero. Mawani na ho. Zero. Ani chame enye ba. Zero. Chidi. Enye media empata. Zero. Enye media. Zero. Machame hu bi Zero. bi hawa. Zero. Na eni enyi na mano yemu ema nyamnu Zero. yana nan bi moja akitire Zero. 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 wani na ho Zero. na umpani fo no wo anom a omokon ye umeka umeka wunim ni na Zero. na omo bre ye petition hodo omo toto comment ya Zero. wunim ni na Zero. wani abre na ade wo wa epopopa ebe sa be yo Pierre. Yeah. Zero. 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 Yeah. That's it, bro. That's it. sanya nanom ne adishe yin na enim no Zero. ya santi hadio Zero. seda in festival Okay. dia eye ya Zero. ano sabi asante mewura Zero. afashe bi no ho a chance ayi Okay. mewura imaje odi ene de Zero. mu nyina monitor Okay. ebiase nyina Zero. akamwasa Zero. ebiase nyina na ehia ho Zero. ebiase nyina na ehia ho Zero. America, Australia, Canada, France, NFA, embassies, high commissioner for nyina Zero. omu nyina ba mense Okay. abecha yi Zero. ti na me fasa kwenye na Zero. me de asida mu oduro Zero. e ma me a me wo fase Zero. otumfo se di to so me Zero. ewo enimbonyam a wa hye asante hema Zero. ni aba Zero. eni asante manyina Zero. eni Ghana nyina Zero. eni ebi asofa nyina Zero. edama sepa Zero. because wa na oinshira no Zero. ama ni nyansa no mo Zero. na ni wonyam no so ni tudie no so ento asosa Zero. na yenso enya ho faso Zero. na meka we na meka kosi se registrar owo Kumasi Zero. Ashanti na regional registrar Zero. Mr. Kofius go free be kwa ya Zero. last year afie twa mo no o ma me free mo Zero. e ma ye kuja no e hye na ni monyam fe Okay. isenso me nua be ma so e da ho Zero. me kra na me ka se bi a yi no kra se be wa ye kra bi a wo mama anti Zero. so ona me nema bebe mu programs bebe Okay. am say na onya ho abotra Zero. se be me nua ba di so se be yakata na chi fe a se fi na opese o ye ni na yi Okay. na me pese na nanom Zero. yi se be ye nyina ye di ho jimu Zero.
na me pese na na redu a ende na konwadie no adi mu no ono na koku awe bi se de wa kasa no se register eye asantima mi na e kasa asantima mo aye wa asante we ni wa asantima ya asante de kra asante we ni eye register wa tani ni na no eye o mo ani ya e da fo ya wada o me ya easy for ya wada e bra say wa chi na chame ni on say we zero na no akwa na kasa se mo chire zero eno me ko kuma se zero register ko mo ye sa kwa we say zero ku confusion zero mo nye na na reduce zero sabi ono de na me nim ye ntia se me se onkosi mana wo baby a zero na na mu nyina even country any akromu zero o mu nyina edi na chiko zero e ma ne ye fe zero am say che de kwa ne me bibia chairman and kibo asiakon zero ya cd zero na wa krakitwa wi ani monyamu a sabi na hye wo nyina zero our company fo nyina zero na udi ahense zero ni nyina wa anwene we nyam ye wo nyina wa anwene ho zero ene wo tweme aboso zero ani nyina se nananu wo hodi a zero za kwa we de obi ya no so kete zero enti kakra meka zero kakra meka nsi nananum zero se mu nyina mo mo ni chidom zero na okwe manie fefe zero nano yesafa zero and so okwadwena se zero okwa trans kakra zero se ne secret se ko da paka mu zero enti ya sorry emre wu zero listen nananum se zero o mukota ni zero na obi amu se ono so ewo dom zero nananum nyina tani zero na nye fefe zero adi se dia na me se nananum zero se yo nano se de wa ye nyalo no ye na na so mo ha eti yakọ na papa ye ma no mo yo mo de ko ye se no mani kwache ya no mo ye du awo jina ti na ko se asana me pamu ada o ka tina ti wo ya no ye nyina ya fa mo kakaka ya ko se de se de wa eso no ye wa no se papa na so no pa na do ko pe en do ate ba akachi ade do pa na sa kano e fi haruma e de ye ya ka na ye wa o pe ja tem e ye ti ma ko na we tu cha me ba e wa
The Ultramodern Hotel Bia or Achumakofo Dua or Santimante mu ben Ebuakwa. Hotel ye feye se ura da bia mu a wo hiesie mu e wa honka kwan so. Or VIP rooms or executive rooms and afi or standard rooms. Obambo de enya de a ehu bi mu. E kira kwai wo Achumakofo Dua Oniga we filling station na edi hwani mu. Obetumi afre ahomatrofo yi 0249 450 955 Kalos Royal Hotel. Your home away from home.